Saa nhyiamu ne nea edikan kura wo Akuapem atifi abato mpeso ano so amene wokan woto insafre ankura bi te se nananom ahemfo won a ye won a won sanu adwuma won a wodeda enwumanyuma no apolisifo anesefo ne won a wokeka ho ne ade nyinara ne won betena opon ho bedwendwen Akuapem ho ahwe mpempenso a wobepagya Akuapem asi na saa di ya ekoso yi ade a woto insafre obi biara ye Akuapem ba emfa ho ne adwuma a woye se ne be ya won so betumi abekere wadwene wo saa adwumadi na se eyi na bra ononyamfo set Kwame Achiampong oye apuemanta musuafo ne rekasan no bo emrahye begwani a oho eye nana amadokuya asia ma agyi abaso papa Akuapem atifi ha de ne di kan ne me bo ho abaso menim se nya hankro menya nanteye a yato nsafre me mansini ne mpesua no ahodo no aso enso so eye won de a eno so bema amamuo no efapem no atintim yie na omanfo soso ne aban mu mpanimfo edi ahyiamu na ye di ehu nkita ho ne ate ehu ase ye kyerɛkyerɛ nsɛmu a ede asomdwe ba ede ye ho nte ase ba na eboa ma ye nya gidie se asodie bi pu anase asɛm bi na da ye so anase ehniye bi ana anamo bi na wo se yetu a ebeso aban adwuma mu a ye nya kokuduro ye nya nte ase etimi di tu saa anamo no e ma ne dimu enuachi na emrahye begwani owo Akuapem atifi abato mpeso ano so ononyamfo nana amadoku asia ma agyi ne nsentworofo kasafa asa adwumadi ho ye nyina ye nim the kind of programs e bia na say mo fra be hwe times say wosua de na wona mabonten ye nyina ye tenia ahemfo ni bi kan say ebi wo honoma by 5 no aloke na ye moa nso na ne ba wa bonten a onhwe honom nti education standards nede as much as ye teachers ni wo bi kano ebi nso wo honoma parents no na say ye hwe na wo energize one commitment to one mano edachi mitmishia parents bi na okache mi say aban ye bibi fa ona na nse mo François Eden but one na on urbanity inti urbano behavior no more of responsibility immediately than tell because aban na omra na ometie obama bio osaberema asiedu oko ababio no ye latehene sanye Akuapem benkunhene na orekasai ochiremu se senia anka fire service ana odumugya adwumaku no wo mampong a prempren onga tuwo ngase de won akọ ekropon no ya ade bi a entwaye esanse wone nananom ande nkita ho anje won adwenkyere na ne nyina mu onga nya ya awie na emum adeserede ba ko odereto emrahye begwani ne aban animune se akwan a ewo Akuapem mu ne titiru ne latekwan a ni nyina asese no wo momoden ahwe no wanyema won